Yɛ ahwɛfoɔ ma mo nyinaa kye. Adeɛ akyeɛ baako bi adeɛ akyeɛ ne sɛ kyɛ nnura. Deɛ di kan fa asena bɔ otwa di ampɔkwaa me totoro bonsu nyame ɔtɔ nsuo bɔ awia bɔ ahum bɔ aham bɔ anonom bɔ anom. Ɔdom aboa ɛkɛtɛrɛma da bɔdwo mogya di mmɔfiri sane otwi yere ampɔkokoko na domala kwa. Deɛ ɛda so te aseɛ wadaworo ma. Yɛn nanom abosom ne yɛn nsamanfoɔ so kɔ yɛn mmoa sunsum mu adeɛ kwanbɔne yɛde nnipa nam soɔ so nananom adaworo ma. Wɔn na ɛko gye atwitwa gye yɛbɔ yɛn ho ban yɛne yɛn mma ne yɛn nananom. Yɛde Onyankopɔn ase. Kɛse Media ɛna wohwɛ yi ne Nana Kɛse TV wadaworo ma. Na ɛnɛ ahwɛfoɔ deɛ di kan ahwɛfoɔ mema mo nyinaa adeɛtɔkye na mepam kyɛw mafom mo nyinaa nti mepam kyɛw pii mfomsodeɛ no sɛ ɛfiri naano nyina na ɔsɛ kɛbɔ dawuro ɛma adehyema ma hu sɛ ɛnɛ ɛyɛ dapa kyena ɛyɛ akwasidɛ nti kyena ɛyɛ akwasidɛ nti wadaworo ma deɛ ɔwɔ nsa ɔngu nsa deɛ ɔwɔ nsuo ɔmfa ngu fam deɛ ɔwɔ dɔkɔdɔkɔ bi ɔmfa ngu hɔ na ɔnkae tete atempɔn no ɔnkae yɛ nananom ɔnkae yɛ nananom nsamanfoɔ ɛne abosom niasa na sɛbe ɔmfa n'akoma so adeɛ ne biribiara mfa nsa na ne nsuo no ngu fam. Na megye di wɔ nananom tumi wɔ animuonyam mu sɛ, sɛdeɛ ɛteɛ biara no, wokɔ dan na w'adesoa bi ɛso no, nananom bɛsoɛ wo. Okukuruhweaseɛ bi a ɛda wo so no, wo ho bɛtɔ wo. Mesrɛ mo anyɛ ado. Nti deɛ ɛdi kan, ɛnnɛ ɛyɛ da paa, ɛnnɛ memene. Sɛ wohwɛ m'akyikyiri ne bɛnkyerɛeɛ yɛ a ɛnyɛ Ghana mam, wiase afanaa baabi a ɛɛ nhyehyɛeɛ no sesa wɔ wiase ewiem mu nsakraeɛ mu ɛne sɛ na sɛ Ghana yɛ tam ne mo tam no nyɛ pɛ saa mmerɛ bi koraa ma da na sɛ wohwɛ Kɛse Media Nana Kɛse TV a ɛnɛ ɛyɛ da paa wɔkyena ɛyɛ akwasidɛɛ Nyame nhyira mo ɔnyɛ obi akoma so adeɛ ma no wadaworo mo nti kyena nɔpa deɛ ɔgu nsa ngu nsa deɛ ɔbɛgu nsuo ɔmfa nsuo ngu fam deɛ ɔnni hwee mpo no ɔmfa nsuo kakra ngu fam na ɔnkasa sɛ ɔtwa di ampɔn nananom abosom nananom nsamanfoɔ wo sɛ ɔblempɔn ta no wadaworo ma gye mede nsuo gu fam yi adeɛ bi a ɛyɛ kɔdaa na ɛda me soɔ egya bi a ɛsɔ no mabrabɔ mu Sɛ egya yɛ dɛ na sɛ wode nsuo gu so a, ɛdwo deɛ a, ɛna ɔbrɛmpɔn ta no. Nsuo a mede gu fam yi, wo ne m'abosom nnuasa, mommoa me ma adeɛ wei nyɛ yie ma me. Na waka asɛm korɔ ahia wɔ, na megye di sɛ yie bɛtumi atoa yie. Nyame nhyira mo, ɔnyɛ obi akoma so adeɛ ma no. Nti yɛgu so wɔ ahosiesie mu. Nti ɛnɛ ɛyɛ da paa, wɔkyena yi ara ɛyɛ akwasidɛɛ. Ahwɛfoɔ, meda mo nyinaa ase. Mede bɛhyia. Wei yɛ sɛbe owura fi no asa akɔfa yɛn nkyi. Mayɛ mo mfomsoɔ no sɛ ka meyi mo asotire dadaada. Nanso so sɛbe amu sɛ bɛnya ado na meyɛ nam sɛ dabi. Metena ase dim sɛ dabi nansa yi yɛammɔ mo nkaeɛ sɛ akwasidɛn na ɛba no. Na mamma mo ante biribi nnɛ no a na mobɛdi me ho yaw yie. Nti mesrɛ mo, ɔkyena ɛyɛ akwasidɛn. Ɔkyena ɛyɛ dapɔn da. Ɔkyena ɛyɛ da papa. Nti nnɛ memene da yi ɛne ɛbɛtu da paa. Ɛsiane sɛ da pa Edi anim deɛ a, Onyankopɔn nto bosupa ngu obiara abrabɔ so. Deɛ ɔhaw, kɔdaanna, abɛbrɛsɛ, nkɔnnua, yadeɛ, animguaseɛ, patuwuo, n'adwuma sɛeɛ, nananom nsoɛ no ma ne ho ntɔ no. Deɛ ɔpɛ adwuma, ɔnya adwuma nyɛ. Deɛ ɔpɛ sika, deɛ ɔpɛ akwantuo, deɛ ɔpɛ abawoɔ, deɛ ɔpɛ sadeɛ, deɛ ɔpɛ awareɛ, deɛ ɔpɛ kunu, deɛ ɔpɛ yere, adaworoma, nananom nkɔ no mmoa ma n'ani so ade hunu ne ne nkra ne ne biribiara mmerɛ mu. Obi a ɔpɛ nkrataa, wama no ne ne nkrataa nyɛ yie, nananom tɔ bosupa ngu so. Fa nsuo gu fam, fa nsa gu fam, fa drink gu fam, fa dɔkɔdɔkɔ gu fam, fa anomdeɛ bi gu fam, na ɔdomankoma Nyankopɔn nam nananom so ɛbɛma wo nsa aka wo hyɛbrɛ ne wo nkrabea. Nyame nhyira obiara, ne obiara akoma so adeɛ ma no. Bye bye.